ano nche se wa nkosu kra na wonka ho me ka ho pa ye pa bonfia bududu Ghana ye bue ho bonfia sa ne ma no na ma Ghana ya ba fom yetimi ka se wa nipa ne de wo ka no de wo wu ne de wo ka no be ka na busua ntua na mmom wo so a wo di nipa na wo wu ne ka fa bra busua e de obi ni Maame ka se Maame so de wo ka be ka ne mmom hwe no wa fa bi anto so anka se Maame ewu nti no 1 cedi we ka se 10 20 cedi Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso ene Nyansapo ye ka Nyansapo a wo se osane no badwen eba ene de Nyansapo ya ntia sempa ene enije a mafie bridge ye kase abo ama ene Ghana abo nyenya ene dei eye nyina ya Maame Akua Donkor enye no eye Ghana Freedom Party Maame a oye kofa bai odi party ebaye no no sa ono na sa ye titreni edima party ye da sore ya Maame sabia bru sabia so Maame otwenani ahweban ayawre wusem ye papa ama Ghana ya bonyenya ene atoye ne abeso no yesu na nei mene ye nana ahia na ya bemu na kwaba na yebusa no ho nsem ekakra na no wadaroma bemu akwaba me je osuminua akura wadaroma ene de asie ni o se wa ya de nyina Maame Akua Donkor ya da sore ya ese abriwatia okọ ne krachi na no wadaroma bibi wo mu ana susum sembi ewo mu ana se susum sembi ta akire menua we de mefa kwanya wo de amami na mada asiefu nyina na ahwefo nyina ase na machi obi ase dani da nyina omunya ye homre na sebe sika kro mo de beto aduane adie no mo de to credit na mo de hweye Appiah batu one de medical ka ho asem dada Onyansapo afidie ya so se enye bete na bosome ne na otwemienu ka aka idie hawo ho tie besere se yenua no mo na ye sori ya ne ya gya ye ma bukura ho a okwa adwuma ne kunu on frɛ no on kra ne Maame on obi nkra ne papa osori ya na wonam ne de mesere o mo se ahweyi ne ye baby a wo kɔ no ma wo Maame ya na obi a oben wo hu se ha na me kɔ me kɔ a me bata me sei time no so na wo maaya ha nipa ne kura betimi awrahye ahwe me be ka so wo kɔ ha o mai ene ya gya ye ma asawram obi kɔ obi a nkra ne Maame obi nkra ne nua obi nkra ne papa no ase sori ya ne enamu nti ye Maame de ne de betimi aka se Ghana ade a ha ye pa ne se ye mpa check up se de ne ha ye se de na we timi kɔ ba nko a de ya fa ne normal titire ne ni hospital na ne wodua bi afa ne nyamedua obi anim nyamedua wo wai na bena na wo de asigya so no wanoa anopa no wanom 1 cup awia 1 cup anwumene 1 cup enyono ba yale bi asie o body ni bia no ebe ye pie ene de check up kwasi broni ntimi ntena se ma yale nku ne frede seida cause the first month also kwa check up no hunu de ekoso wo ne body enso so before de ye wodua de check up ba ye mpe ntie Maame wo ne de mintimi nka se bibi wo na mmom no ahweyiye abato time de ahweyiye no se ye yo nana atiefo ene nana wa kire yade pa me ehunu se ye mpe check up ye no tete ho na hospital ni ho nanso na ye wo edua eye nyamedua ono na ono mu a onko check up kura no a ahode wo nipaduam yo nana
ye hwe ye maame Akua Donkor a ene wa magana abonyenya na ato ye ni sun ye maame Akua Donkor ye da sori ye ti se wo se obepe mampanyini na wadaruma wote sa no se na osifa no efiri se maame Akua Donkor de ye nim se enkurofo school yi wa ankobi an de ne de ya ni kua afuom afidi ye ti ya se maame Akua Donkor se obepe mampanyini adwa na wadaruma ufa ne sai mini ya me da ase pa ade a Ghana ha yen eye school school ye hu ne se obi a wako school bia na sebe onim nyansa enye obi a wako school bia na nim nyansa efie nyansa eka ho obi akọ school pa ba obi na no kasa unka se krachi nipa na aka asem ba obi so nko school da ba obi na no kasa tum se nipa we de ye badwemba enti maame Akua Donkor de enipa ne bu na bonfia ba maame no hwe maame ne kwan a ofa so a owura politics wode ne nkrata akọ ye gitu mu na num asem a betima ka se onim nyansa se mpanyimfo bebere o man Ghana mu a omso mo ye president enti ye se obi akọ school nko a wo degree dabi ye mu se tetene na school ni ho no na ye mpanyimfo ye de di akonwa ye fa school na di akonwa e di akonwa e nyansa ya ati se dame mpanyimfo so ma wo papa nim dame to a wonim nyansa wontimi to dame so because dame ye mass tu nim mass ya obeda no ato dame so sa na o mampanye adwa no ye mass tu nim mass na so be ka brofo akase a e be bu afa so obi anko school teach say o man Ghana say o mo man ko school no o mass de oboa minim nipa obetima fa emo anasa anwa trader baako wanko school anya hwe onusu calculator so be check ni nyina pepepe ama de say nipa we be pre o mampanyina e de ntia yemfa ma no ntia maame Akua Donkor de nimdia na kura maame no anasa wo hwe ne nsem mu a mpanyimfo bebre wa Ghana ha free education ono na keka ho asem ye onema bebre bi wo ho a wo ka ho na o mafamu aba na o mo de Freeport nyina no na ka ho asem Togo Freeport o man Ghana ye ni ye nim tin Togo ana Togo Freeport na o man Ghana ye ntimi free ukọ Nigeria ni port omi yom ga e ka fa Ghana no my transit enso mo ho to mo sen ye na airport it is Akua Donkor so betima Freeport a ye nyina tini na wadaruma na wo kasa ye mu no wo kasa ye wo efie nyansa ene ye wo school nyansa ya hwefo hwe ye yidie ye ka efie nyansa ene school nyansa na chirechire mu kakra wo mu ni se efie nyansa ne se adwen no wo maame no papa wo wanya adwen no nti wo besone so I to say me no to sisi na waka asem o se me read my adwen se asem na me ka na be hawo ana en hawo e beboa ana emboa yan hwe bibiti se me no mienu manya asem me podua me dia mawo e na me ba bagi na o se mamfa amawo me no mienu ne wo ho ye dia asem na kokot lawyer bi anyina ho magistrate bi ani ho ba ya tena se ya kan asem ye hunu se asem apia firi wonu ba ne kire se ade ne wo ho na obi ani ho e adwen ni nyansa e no Nyankopon de ama no e no de to enti wo a wo de wa asem uko no woni so obi wa asem a entro no wa sha ase animu a ne be sha ase wa akire busa na asem ba ko no ansa obetim de ansa be 3 na aba didian ne emfa yo na no wadaruma o eye efie nyansa ene school nyansa no eche se wo fie nyansa ye wo bi wo fie nyansa woni school nyansa ye wo bi wo fie nyansa ene ye wo bi so wo school nyansa na woni fie nyansa ese fie de ne de school nyansa ne de se akere obuku na akokan bi obi nim de na wo fa bi obi nim de ye wo kasa so ye musa se Ghana ha obi kwa blochire no on tikasa bia ane de ne ko ye aso bia country de ne ko so no ho ye France okwa so okosua France se de be obetimi di akasa me kasa tama na me ye milo ko Burkina na me nte French enso me ko a metimi hu se ade no me kwa na mayi me sika bi akura ubizam se ade ne se na mayi sika na akura a kire wo we bi na me pe me di 2 months wo ho no na metimi ka French eton ma de e ba mba bi so ka se enti fie nyansa de enye obi na obi dabi school de se school nyansa de enka ho kra yete Ghana e ka Spanish blofo ka se ne e ka so Ghana de ne wo na wadaruma ye hwe maame Akua Donkor a yenim se Ghana ha ye wo professors na epe Ghana adwano a ye samete ye nkrata ne nso ya anyi wo mantum nenso maame Akua Donkor de wa anko school so ko ye agene nkrata ade ne beba
obi a wanko school be submit ne nkrata yisi begie kataje ye kan nyansa krata ne se wo fa buku bibia ni so na ade ko me kai so man Ghana na yo blaster team coach e ko fa no na onte brofo Ghana safa interpreter man nti ma me akua Donkor asem ne nkrata no de be ko no obeka ni nyansa na de wo twere nyansa na wo kaaye no e de akọ nti nyansa e wo buku no ne ye fa wo enya krata na wo twere ntententen no David ye ko school see dem se kofi ye beba na aka se kofi yo ba nyansa we nyansa nim enti nya wu krata na wo twere ntenten na twere se ye nya wo krata ntumo nyansa ewom a twere se obetime bu o man eno ne ehia eno kura nyansa ewom wom no eno twere se obetime bu o man na kire wadwuma obedie na se wo hwe Maame akua Donkor nkrata mu a na se ye kan kire wa menua ni mpese menye obi kasa twitwie ni nyansa wa akiri si bebre na omtete omoye mpanyimfo o makọ school abo degree oh menua jai fi adwene ni ye adwuma fi adwene ni ye adwuma ene fi adwene ni ye adwuma anu na etimade wako ba bi o e ba me akwa Donkor antibrofo eso fine ye kwa ya wanko bi ebi ya okọ so ta se enti mo bi mfa nhye ni tirimu se wakọ school wote brofo nti yemfa mampanya adwama no dabi ana yemfa ni nkodi hene dabi kasa na ukurum kasa yemhwa abijan ha yayi onwu se watala aba TV so be program a kire ne manfo a waka brofo da dabi enso watala wote brofo ne abrofo nyina kohia o ka ni kurum kasa ana Ghana yesu atra sa yesu atra se ye de ye ni nyem yempa ye de ene ko obi na ka brofo kra ne ye ka twia ne ye serew na nse me de misika akoto bank na me kwaya madam no bizam se metimu ana se mesan ena me se metim o he manim se o se krachi ni na me maame wi ya mefa misika akọ me ka che se o mefa misika akọ are na ye koto aba ne de mon kan je se ba ye nsan mo pe ye bu ye nti to du kokoro matitim so a ontimi mfa kokoro matinu mfa nyi usika da ba se ngecha yesua yesua se ngecha o de se ngecha nto obesua yi usika sisi a ba du kokoro matitim a ontimi onya nsan ne onsan ye peda ba ehunu se no ye nkura sesem ena ekunyen ena obo ye se obi awie ohun se obi atima me awie sika obangida akrache fo mo san no omo ne awie obi sika obang enti Maame akua Donkor de ena mani abere pa na wadaro ma yenhwe Maame akua Donkor wona epe mampanyine dwane nyina ahia okobi won nsem a wode beto dwa ma Ghana fo yetie na nkrofo bebrebe so kan nsem bebrebe etia Maame so se de Maame akua Donkor si ye ne niema no nana ya fa ne mfa ne ho ana se de opeso ye no ana opeso ye obi obeka sa tia ye Maame akua Donkor bia na dwene wo fom sa na meka nana ne sei na dwene wo fom so tia se o kasa tia ne se eni kurum kasa no wo ka ena won free Ghana to ko president to America ho o ya kan ni na kan kasa no wo ka enti de ntina so o sere no o sere ne se wanye den nana kufu ado dia brofo no wonte no Ghana ha enso wo ba president foforo se na o pa che se wa sere bu kukuru du mu ntoma me ye tuma no yoti na no di twi biem enti ade na o ba na o kan brofo kire na na bre wa so ntoma o ba de wate Fante so ta se ye hwe ye papa ba umia se o ka twi o to dam nyina ye mu se so nya president ni wi a o ba ka twi ni bi mana na ya asembusa kase enti ye Maame akua Donkor de wa o ba ka ne kasa ho asem bia se because of one ko school na kasa no onye mum na otimi kana kasa ebu ba kira se de wa ba ka se te Maame bia wa dwene wo fom se nya fere dabi ara se me man ko school da enso pa ye nyi atitiri fo mla Ghana se ye mia no nkasa ebi kura menyem be 90%. Oh, enya brofo no nko na kire se wadwen mu bi o. Oh, dabi. Sa niema no na ma Ghana ya ba fom. Enya school na ma man Ghana ye ho atoye o. Dabi. Tete no na ye mpanyifo okọ campaign a jeje run se tab. No ato nkyene, no ato sekan, no ato bo. Ye de sekan. No de akose fakodo wafu de koma ye nuanum akuafo. Ene ye to condemn. Ya to condemn ne de akokoma se jibbo wafu. Enti tete no ne na edian na nyansa wo. Ye nkanka ne ye kun ye nkanka na ebetima ma ye mmire ebema ye nkrante ebema ye bibia me adi no. Ye kun wo mo na aborofo na sa ye nkrante ye mmire ton ma ye. Asuatra. Enti se nke de akua Donkor be ye president a enka sa condemn ne me nyoso se bebo condemn Ghana ha.
Da bia me kasa nya galamsey na ekun ye o. Condemn na ye bɔ na nwura mu no. Obitumi dua banche na bɔ na ɔkɔbɔ ɔte aduro nyina. Ɛmfa nwura aduane nim. Awuram the poison ekun ye dɔ so sen galamsey na ye kan bebre no. Na che say yade do hodo bebre a eba nyina. Every poison ye bɔ. If tetena na fertilizer ni ho na ye kokon nso. Na eso pa so fefefe. Ene ye fa wa man fertilizer kokon na enso. E di ntira. Wa bɔ aduro akum kankan na ɔbɛ nane asase no. Enyina wa bɔ aduro akum mu. Eno de ye gya ato ye ye hu suatra. Ene president ko campaign a wo se wo che sekan kura. Ana wo che ebuo. Enchene kura na enchene ye chenchene. Enche bia. So what ase condemn ni apaki guka mu na gu station ni ye che. Ni asa fa nkrofo se kokko ba aduro ni ntua oka. So what ase so China for no mo ye nduro ni ba na ye se ehun se China ni bo aduro da. Odo no mo do. Ana suatra ekunya sa. Suatra ekunya. Yete Ghana ha ne ya kra ayi pamproi se China for betwa free ha. 2 pese di years ye bi wa ha. Yen sa ko omo sa ko twa no. Minua Maame Akua Donkor de yahra de yenya no so nipa wo amanyose mu biem. Na Maame Akua Donkor ye hwe se one mpanyimfo ni hia ye ya ye wo abafu tentefidie so ye hunu ne actions a ye na oye wo wona oye candidate ehia ana wo kodwumadie bi yese a ase ne kase ya na confidence bi ewom Se oyo man Ghana ni ba. Oyo man bapa. Enti onfere de wo ye bia. Wo na wo so ko school na wo de wo so te brofo a no nti yem fa wiase nyina ma wo no. Ye de wiase ne ma wo de na de be. Enye suatra broni ba wo se ye kasa ne wakan. When na free Ghana akwa brochire aka kire broni se wonka twida. Ade ntena broni ni diwe wo free habade a ne ya fa obi no no be ka ne brofo kasa akire. Ade no so pe so ne ye wo nkunta hudi a ade no be ka twi. Am ye hu do pe so kire. Entina ma o man wo se Ghana ha ye di mbebu krobu e fro brofo. Aya brofo ba ya brofo ne mu odu nti a ne ntia se no se broni kasa no brofo de mu odu nti no me ha me ho nkakta kasa we ana enya brofo so ho enti ye woni ma bi wo ha yen kasa no hwe da bia me kasa sa ne ma we na ma asantefo akọ manim an den krofo so no kasa ti asantefo mfele ne kasa onfele ade bia wo ye bia o manani gye de wo de o tie bia na ni gye ho enti na ada trap ni nyina hunu se ade ne yatena se ma asante aka ya hye ti se ono no from the way no sha se so baka ne krom kasa obayi ne hu so ye santini ene obi ya nwonani kura na ofele obi ya mfantini a ofele obi ya sebe seremoni a ofele ye won krofo bebre wo Ghana ha ombetena ase ye be hye ne nso se bia wo ye bia frafrani a ye won tetie bia ye tew no ye won ha ompene because of ofele so ti ase ti se ofele na santini yi ne ho no yi ne ho no hype no hene no hype no hene to hype no hene ma ne hene be number 1 a wo de obu afu so ti ase ti se nyina no ye tie Akua Donkor a ko ne bebre wo de beba o manim ye won se wa ko school nko na betuma bi wo Ghana ha entisa na emre kakra ni ye wona epe abani nyina kohia yisi ene ne ko toato adwene wo ensim bi ho na enum na ye mampani dada o se ba bio ye mampani dada John Dramani Mahama odi nsem bi tu dwa se na ni se Maame Akua Donkor kwan na obepa akonya efiri se wonimuma wanko school na etwa yesa na yemmusa se ye papa Mahama ne kan asem na yemmusa se ono o ko school ni ye do o man ne hye ne nsade no do o man ne ye do o man ne ye wo ko school ni ye de o man ne ma wo de ye dey ndc fo nkyere ade a o me de aba o man Ghana mu o me de ba ya aboada health insurance o Ghana card o de na o me de ba enso ma ko school I don't know fa de papa bi mam ye nya bi tinye school ba sa school sem no de na sa enti yemu se ho se enti ye papa Mahama se ne nua ba ne Maame Akua Donkor a enko ba ka sa asem na kire nana so ho enti me so se me maame no obo ne dua no de awuo na Maame Akua Donkor so ka asem bi se ne sa na mampanyini dada John Dramani Mahama ka de ne on so esi no court ahun ye so be si no obo ne dua enti no so awu enjo no so be ko nana enka ne sei nana asem ide se me ka sa asem teme bo dua lese Mahama nsam no yamfomso yamfomso lese wa bre na se wa munu mpo so ti ase wa munu nti wana man sky campaign na
And today na ube nimtia say o president. Ah, enipa na empe no kurentira. Na ka nipa pe no kura nka ye oni krofo kura no kwase to aba mo. Amba enyo mafunu mo yafunu no mo yire no mo ma no behwe o mo. Mahama yire timi to bag almost be say 12 billion say 1 billion. Enka ye misa say jeje run say yire tam obey president no. Jeje run say yire bag be no to any do 50 million krada. Masa ye oni ma bi wa yempese be kan o man Ghana mu. Tam na je adwuma kradu wo ho no. Wo bobo ma no. Na ka jeje timi tena so di 21 years no na nya yizo. Adwuma na yire ye e wo Ghana no na nya asem ketoa. Ubusa mpanyimfo bebere on be ka kire wo. Maame no sori e woni di o. No watika no bobo ano na mai omo sua adwuma tailor yi. Oto machine ma omo na omo akosua adwuma omo nya saloon fo no oto dry ne won kro ne ba. Ye mu tase president be na yire ato ayi. Omo tase so class yense nti omo yire muka. Eso no boni kurachi dom. Boni kurachi dom. Tomu okuo bi omo tina santimemu na ye maku a. Maame ne da no. Hwe, ene benya sa ma ne bi mu Ghana. Ayi de toto bag akese de ye makeup ne ho na omo no babo ayi na. Ah, Akua Donkor ni makeup ye. Ni ntoma no kura no ompe bag kese bi aka o ye president anke ho beto ye. Ke ho beto ye. De se bag akese ni mpabo akese ne ye ba be ye shisha hye roban ni mu. Eti se Maame Akua Donkor na kokoduro ne ne yoye no wo de ba so de bepre mampanyi no. Eye se yesua. Eye se yesua because me maame no obi beka se bi a se bi wa free mu nti na ye ka ne ho asempa. Utie maame ne nsem bi a o ka nam se wan ko school ntia ye fa na nsem ne se nyansa bi anim. Nyansa so wom. School na ye den. Ye mu se school na ye den. Ah. Pasa. Na anu ya first Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire mpo. Baby a Traore we. Baby a soldier fo we wate ne ho afiri. Benin ha ya. School be no mko. School be no mko. Enso soldier ni ba ya obeye ku beje wo man no. Baby a fia no wati mu no. Ehwa no ne yire ne mate. Ka no wisu wo soldier mu no. Eno no da so yisu. Enso ye mehwe convoy ya Ghana yire. Minua Akua no kwakwa na kan sei. Enso ye hwe Mahama ko wo position hwe ka se odinam. Obe president adwuma no ye. Enso hwe ka se odinam. Ye Ghana ye sike no madi. Na me de meka wo ababa ye president bia adwuma bia obi ya wanto aso bia meba be bodu ya se na ba we ato awie. O meba be bodu ya. Sika na Ghana fo sika wo. Enya wo fi ajapade. Ko he kwa me nkroma no ma aka wuram. Atamlese no ma aka wuram. Kofo no ma aka wuram. Obi e bo peso ye na de. Sika na wo papa sika. Ana wa misika. Sika de sika. Ada na wo fa nto aso adwuma no so. Na wadaroma yehwe Maame Akua Donkor ne nsem bi a wadi me de be fam kakra na mre bi okasese nyame boare na obedi Ghana mampanyina obeyi Yehowa manyina free school mu na omo maka no na ne ka wadi ni na wonto aba ye de abato fo e ka so okuka bi asa na no omo ye Ghana fo ada ye ka na kire wadwe na won kire wadwe na wo ye Ghana ni enkrofo bebre kaseti a nsem na Maame Akua so no ka de no ano no hwe wo pasisi ma Yehowa ni ti ho na kokopra adwuma na won Yehowa ni na hwe so obefa wa yesa na okay amfawo opa me Yehowa ni wonye Yehowa ni na me wo taxi na oba na wo se asore be na akọ na anye Yehowa opa me Yehowa ni mra o de be mana manaka hwe ya Maame Akua Donkor odika na Ghana ye kire adwen a wo so wonka ho enti no de enti na Ghana ka wo na wonye Ghana ni odika hwe watamba gi asen o moto amu se wo de kokasa ma kire obi na kire wadwen dia wo se da bi adabi odika na so be ka say wo mo ekanti ye do matum no obo be yi wo mu nyina na wadaroma eye on say Maame Akua Donkor ye hwe ne background no a wo ye illiterate sana broni be ka no obi a wanko school sasem de yifrim na wanko school ko edipa wo ye nipa ye wo broni ahia ne buburo so ye broni minu ja broni bi adane jonki enti ye omom ko school bebre na ne jonki e wo Ghana ha ebi ekura dana kronfo wa yo misika ye wo wiaye wa yo mu wanko school Akua Donkor ko betima pasika we ene school nya kro no no bo first nya ko school ko sunya nyansa na nya jimi nkwa ne ko sunya school dina na Akua Donkor ba ya nkasa ne ma na etu betwa na sent info ne fresh sent enya school fo ya school fo no wi nya school no ko sunya ye ene de yo wi se wo ba ko school o ko sunya kro no na de abrɛ o tete ne ye so obi ba ko school dia o ko sunya nyansa
and a teacher didn't cry no won't take Ghana had a teacher for bringing him for myself blabo masa school ni ba yo munja yo ni mfa kasa na enko ba bia nti se nana ya de se maame akua Donkor bedi mampanyina na ye wo mpanyimfo a ka amamuo no ma amamuo no epeja na ono no anko school sa no obetimi no matu sa na mo no obetimi no matu kura bro so anta me ka to se Ghana ha ye nte ye kofa bro ni coach ya no wanti bro ni brofo a ye kofa interpreter ma no no sa kire no and the Ghana nyeska koye ente we Donkor get me interpreter ma na I didn't even interpret e bi asi da o nye ne penso nko a ye kofa bro ni Peter ba so obna ba emi coach Ghana ye nyina ye tim no no wanti brofo ye sa kofa bu obi o te brofo e sa tua ne ka akanya wo no a wo be ye coach no enye onu ni sika ni bi no se ko tema na interpreter enso Ghana ye sa fa aka to ye ho so ali tele Donkor dey intimi fa interpreter man ma ye mu ye ho abomfia na omo ye de o man na hye o nsa no school nti no mu kunyan e be kra yam fa ma wan ko school no mo na titire no opa mo dem de bia me kam so mfa Ghana nyina mo otumfo na otumfo nyuma wo ye president pe betima ye otumfo wo na maniska enso president je Ghana sika opa Asante region kwa ye mfa ye forest eni entoku ato ne ye take it ni nyina emfa nhwe Asante region say 2 years mo di Asante region be ye masa ye di school no me dey kunyan and obi bia na no cast because of school di wa kan sem fon no da kire o man Ghana school di no obi atuma assign sika yante Ghana hada we Accra Forest kwabrane nkwada no a otwetwa tonton ye wel man abusia nye nipa na san ye nipa na san that's now okay so ti ase owu ye be he ye sa se covid na ekunu so ti ase ye se mpese ye beka ho asem kura nana ne ye hwe maame akua Donkor a on se mampanye dwan na ye wo man bi kaka ho so ase no nko adi na ne yete na man bi ntimi ma no nyanse wo maame ni tiri mu no se maame no ko school anka ba ha dwon ba kwa no kwati se mi ko school anka nya o ka bi de pan fo bebre begum o da me twa to mi sisi a me sa bo kura ka ho cause ye profo bebre om di school a sell man no masa maame ni nyansa de nya bibiem ade no mumu se mo se wan ko school so de kwa na yisi anam kan sai agiatum ade no gitum nyansa na wo mu no nyansa na o twere ye no ene ye de afa no nyansa no anya wo na akwa twere acham tenten na nyansa bi anim no eye maame akua Donkor bra na ote ase no nse enipa bi ye aniemu ho se bi ma odome wo mu na ene ya wo inu me no se ne eto atwa wo hwe minu agyae na kan ho asam kakra kire enye de sia na na maye bone ana ina na bone ni etua so ka ni etua so ka ndi men ka so eno me no wadome obi a atwam o dise bia wuni no me na odome wo no e bia na udi bem na se udi fo nko ade ya adwuma na wawuyi ayi adwuma panyi fo teketere man pro body na asay o kra no no woni mu ni ya adwuma nti nya wadwene se wawie ete se wawu nso te ase nipaduan de awu na nso honhom de da so ho e mu se ho se die ntina ahemfo so de mo ban mu ko bompaye adadwa da bia yewura ekọ aye friends e breman ekọ bob nana no mpaye ekọ gitumi ni nyansa firi wo mo sa de ko kana asem ade no nka se o ma wu nto nsi obi ete se omom gu so ya adwuma body ni na awu ba kra na ya adwuma tina Christopher se nyate be ko na tim no kra na be ko agya ho no ya adwuma ete so bi a maami kan sem bi a aye duabon sem ne ya adwuma eda ho die na wo ye wi boria ana wi bedo me na wo kwan be no omde be fa so ombe ndi o mu a duabon no me nkire ne nkire ne kina ye pa bonfia budodo Ghana ye bu ye ho bonfia oni wo so ko abusa ebenya won ebenya won manya won na ebenya won ne twase wo mutu ho na mo aso tu ho na mo because won timi mfa obi ani mu maye form na won fa ho ni na se me mabo obi dua wo social media akwa bi se friend bentre onu ko yusu akwa bi ma me se akwa bi o se friend ho ahwan ya se friend black power me di gina no wo mu ade enti bi ka kire se wo kokonfo bi a ho no wanyusu akwa ama no ko yusu akwa bi ma na bi a o dia me ni asem na mo mcha wo yusu da na bi ma wo bi no bebu mi akwa dia
Me gina no. Ah ya na me gina ntade nkyerem. Ebenya no. Na ye adwuma no ho ye nhyase nipa na ni nya asem no nko a. Ye kofa kyire do ansa. Ohu obi a okọ afuom a okosi kwaye a. Okoya no obudu agusu da. This all do ase nyina, we no obudu agusu. Sa na komfo ye adwuma te. Ha. Enti me ka me anya me nko na wona maka anyumanya. Waka dodo. Akofa asoma be wabusua na wadaroma maame Akua Donkor ni du ya ba oboye. Ene se eye wo ma omonko na enye wo na omabusua no so ebetimi afọ. On se Maame Akua Donkor nye komfo. Ba wo ye bagina. Ese be nipa ti ase. Bagina no wo ye bagina. Na bagina no kire se. Na ne maame di awumawuo. Nti ye gina no. Ti ne frɛ ne Donkor. Ese Donkor na se no wo ye bagina nti. Ha, iko gina wo. Bisa mo a ye gina wo mo no mo ne ahonhom ne nam. Nti se wo ye mistake. Na wo committee no na so wo de beche wo. No so on fan che wo dia. Emfa ho ni wasase we so. Ansa Ghana yetimi hwe obi na me du suku a wanko ana obi hu ni se onim de wo ye. Onim de wo ye ro ba ho beje bosia. Oma ho beje bosia. Enti wo a wo so wakọ school no kro no na wo bo. Akua Donkor wo de si wo se sika da ho nkofa no onwane kro wontimi mfa nwane. Eni fifire hu no didie. Enso mo a mo ko school mo de zalo e bia keka ho awie sika bebre. Bukura ya nka mo asem. Yare na mo mani kosi maame ne so. Ayo bi dai. Na nani na ya Ghana fo ya no omutie. Ebi ha adwene pa. Enti yeye mu bi ne ma ebi mu nkoso. Nkoso ye obi ya. Ah, na se abusua bi kura timi ka se waje ani monyam. Enti ye ne yenhwa ana. Obi timi akwetena brochire. Akotena awomu asem fifre di sika ba se yemfa si dan ma ne ba ya patakura mo bi ama no. Na wo nipa wo tena wiase a obedidie. Asaka wa wu dada. Ah. Enti wo se yesesen adwene. O se yesesen adwene. Na yesesen ye nipa dua na nkasa. Se nya school nko a na school na nipa di ye. Enya school na school fo akura mo jakatua se. Amu jakatua se nye lon mo tete. Oh, masa. Na Ghana na nkasa mu kura da kwaje bosia. Ge na si e o Ghana ye dia. Kire me bi. Ida kwaje disika. Esu dia ablofo na nkasa no nya ha no be pesika. Edi free. No wasa akọ ba ye bosia. Endi adwene wa ye adwuma. Ah. Ntina na wo kire se enye school na menyansa. Efie nyansa ni hia. Hwe obi ti Ghana ha wa ye galamse. Wo ye president kwa nya wo size no. So ta se. Ba fie nyansa na tete no galamse ba nya no. Akwa me nkroma mtam nyina galamse wo satam ye from nkomna. Nkomna mo ba amena donko no mako yi buba no wura gold na wa amena nim. E de ba no mu nse nsuo. Ntina wo nam wura ma ye fra ba bi nkomna. Si aba amena to nti hweye. Bom se de ko gyan abo ho amena da ho. Because amena ntimi mfele ma nyi. Tete no mtu galamse. Ba na sua trenti ye pesika bum. Ye ni mpanyifo akwa excavator abe amena o my we de menye so se be bi. Dabi. This ye babura film. Ye babura to twere ba bi kura ye de Nyansapo ye bra. Ye ho beto ye. O ma be na babura na amana adiye. Enso Ghana ye tia. Ene ye soso babura so ene aso dem na kwabrane onkopa adwuma nye no wote no bo ne nsam fra no pakop ma nwumere. Akwaje bosia no da koma sofo adi. Na sofo aka che se bo afode ne nyame nhira wo. Ah, masa. Ejina na ye hunu se Bible na ye de awura ye politics ne menim no se oman no ene eku yen so oman ye ho beto ye a omunyi duabontum se wo a ye do be kwakwasi se wo ye MP a ye mpe okurom ba bi a mpeso na wo no asante regime MP a ne de gina wo se wo fasika ada se tade nkyira ana se friend se wo fe ana abankure ana se adwaman wo fa Ghana sika na se nyi wakati a boso no nkum nye hwe se Ghana ye ho ba kire ye se de ye ho kire ye na wani da wo sa de wo be wo mfa enu ntira kwa me nkroma ye bi kwa me nkroma ko fan kanen de bae wo fasika o kasla no wawu enti yesi yempe edi ntira mbanyifo nyi duabontum o munyi ntum so mso mpe so mo man Ghana ye pa dia o mfa babro to ba bi no munyi duabontum ena mboni nti no se duabon koso kaslo court be ka che se court ye ni duabo asem ho court o be ka che se ye ni duabontum entu ko gi babro tum ewo ho di ntira so gi babro tum because o gi babro ntum nku ana onyi duabontum sa asem na wo kan ofisi no kure dia ana wo me odua sa asem ru be dili pepepe
de onim na abeka untwa ntro bia nya we se ka judges wo mewu ha Ghana ha ka ko fa sem bebre aba de anwo kire be man ade no kura bia yampe nti omo mo kase tia kura donko nyina omo mo mpe no kura kase tia kura donko omo mpe no kura o pe no kura nkase ntia no me so pa Ghana yemfa duabon nya adwuma 5 years pe Ghana better than America ebe hunahuna bi ebe kunye hunahuna kura because so kone kun a ade nda ho awomfa tete na boso mo obi afie no bitimi wi obi ade usuro a program ni antum krachi heyi omo do mo ntupunu ro ebe makọ enso Ghana ya dinya asia boyensema aso dan ne kwa aso dan mse kwa hwese obekọ no kadu da aso dan no tie ni instruments na nya media no so funi msi ebe wia na obi wia nya misika na ape na metu na made ayira nya boso no so ope na boso me ne wote na matana made ayira aboso nya nkwasiafo me na me nkọpe mo na maye adwuma me se mento me nkọ ba bia una me soma se kwa America kwa ya adwuma kwa Israel kwa Egypt kwa ya adwuma na so watima ya adwuma matoka na so ba mo obi awia oboso no nya kwasia me na me nsore nkọpe so on the pema wo una oboso no so nkọpe me ye twa se ye Bible ni ye yitu nche yan tun baby masa na yam babro dia babro nye dia every baby na betu ye titiri ni anim se obi ade da hofo obi yira obewu enne obi ti aso da me odu obi yire na me ka kire what ti aso da me odu obi yire so fufure ti bi shira wale so obasa fa ho kwadi oba no onim se na papa so odi no wo ye konfo na wo boso ma tra na hwe so akora no ne adwuma na yere kro ahwe no ma no kokon no na yere hwe se boso ne nku a yempe no kure Ghana yempe no kure me so pa fa duabon nya adwuma 5 years pe wo de Ghana be ye edi na wadaruma eye Akua Donkor su ene ne ben ye ne ye a okọ ne bofo nchen ye benya wo bi obetumi asa agina saa yenya obi a dom de Akua Donkor si aka na hye because of one school nti na wo ukọ bank kura o discover bank ma na ukọ na akọ brofo a e na akọ ju sika o ye twi ukọ katwi we be sika no ma ye ba kire kura ai ati se nurse fo wa bia kọ na wo bia awade brofo bu se na wan fi ni nti no na se maka brofo wan fi mi nti wona ho kwasi asem akwa na enimdie na ade to na se brofo na ade to enimdie na ade adwuma wadwene na ade adwuma nipa ne yale ade na se enimdie dia ana se ye brofo dia oba eno anka brofo am wan hu se ne ha no na wo se go bita se ode na ye no o ka so ase awade no anka brofo Ghana yensu nyansa se nimdie hu hia e che buku sem no nimdie no kasa ade na ya to ya kasa atwene ye te Ghana na ye ka brofo akase ye wi asa kwa brofo no ho na nye oman Ghana ya dwene na wo fom a enka boroni ni baba ka kire se ye titi ni ye disidi o sidie na ne de to aduane ade Nyankopon tena se no hu se da bi sidie no emwaye e no bre gold ma ye silver copper diamond nyina ka ho enti na exchange se broni ba na se bia fugu no de aba na me fa na mawura dem akofa me gold ni awe ni ahwe ne bo na me de ama no akwati broni hu ya no ka ti ko de kuro ko test we hu se gold nti e na obeka kire wo se sa sika na wo de to aduane nye enti mani ntwe kapre ne sempo aba ho ni onu di dollar wo de kapre no ko de kuro ko to ade a onye wasi enye ba onu atwa dollar amount dollar ne de onu de ba de na wo de hu press obaji ye ti o man Ghana see your friends say freedom wo ka bi na sa na ya wo mo kan ya tie wo betime free Ghana ha kwa America akoka kire say pure water no beto 50 pesos ade na onu we bank no ye dua ye koko na onu na de ebu obeto na bre ye gold wo na de bu o pe na be bre say bu we na beto na wadaruma say ye ne ye ni adwene nti wo na wa ye wa adwene asa ne ma we be goto say Ghana ye wa adwene a broni ni tini krom watuwe ade we me koto nipa na wo ton wona ni media no de ope na obeje because ene dia me na hia me adenti no no gold no hia no na wo ope no onu mo me se gold no ebo se na me be ma o sisi mate ye wo dia no wona be twa price ama ba onu ka na wa ye na wo ton no de ebo onu pemu no de di Ghana ya dwene adwuma nti ye wo fa hu de we enkonso no ma ye firi ye nan ne ye nsa o no mo de agu ya dwene se nimdie na wo fom so mo mi Akua Donkor ba ya nkande ma be kwa ni mo ko ba bie nipa adwene mu e ba bie nipa adwene ma nipa ho ato no etro mo ka ne hye no
because asem bi won out here o Bible nu na out here o nipa fam kura ne school asem a president bi timi ka asem tena se ya na adwena say boko de wako school so ti asem ya papa ye kente ko nanum na no parliament we ne ma na kwaso ho ya degree a ya boy nyina achi parliament na ya ma che na no etimi yes ho na se ka match ni kura nkaye ye nti Ghana ha na parliament to kwasi ho we fa konwa no wo de akwala ni tirim we yesi no de ayese wo mu sa himfie ntokwa asi wo ama atwa fa nipa so da ohini bi na no kasa na kura so se otumfu anim wo tena won sa wo bi so wo ka asem so ye de kwaso parliament masa ya ntrase ni yemfa ya hinsem o ya hinsem amanwasem ni baburu mo amanwasem de dipa na atrase na aponi katase hye de boni nti no mo de amanwasem o yesisa ka ho ya de ne ahinsem o wo de wo so to na so bedi Ghana sika ko ne mo odua na kore kohwe obenya nkwa bidia oman ni de me se ye ma aduabo 5 years panya adwuma oman na no mbaji atum omo anye ntuma boys ye bakọ bo mpanyimpo wo de enu tina this time akona bo mpanyim no mkase tiam grofo rough sese nkwase ani no because wo hwe panyim bi ade bi a o ya o dwene ho kra na nko bi be ka kire o se me mesi me fie no na obetena me fie no aka se me ukoma me akokọ se me ya me fie no me fie o ya potre farm papa panyim pa be ka kire o se kokọ yin akokọ ko ne kokọ yin akokọ na akokọ no to anu akokọ ton ko fie no ewo wa wo fie na fie no wasi bi abra wo so nim se aban mu mpanyimfo nim se poultry farm land kura emefie ultimi nya aboa wo fie aso onya land wo ba bi na da kwen aboa na aboa no land be na se me bobuo kituwa bi nka se adwen wo foma na school ni yanko abanyansa ne obi o da se na aka kire mi masa me de madwini ya adwuma nkasa efisa ya hwe Maame Akua Donkor policies na no de ba no a ano de na che se amenyofo bebe o makosua no ma twere bi no mo de aba na me se Maame na nko school ntinye chinchim ne nja masa masa obi wo ye man mu ene mrantie ne mmaya yesiso se nipa no wantumi anko school anko akire ni se hawo minua me mu hu abonfia da tanani ka bibi tire tuafo ho me wo sika papa ene na me kasa se mo ya kire me wo sika papa because mo aboso mo hwe me yankasa na me boso panyi tam godu Maame na wo yawam na boso tam de bre me tetama me hia bibia godu na wo when they go school or go to see them yem say ho say Ghana Asante region ha ogolofo wa ni pedro say na go school we wa fo ni despite kokko tin mu ne kana Japan mo mu nyina despite kokko tin so ti ase sika school be no mko ye enye school na mani pedi ye o masa ahobrase obuo ene suro ene mani pedi ye ahobrase obuo ene suro ne suro se obi ade da hora akọfa nya ode asuro nya ode a na obro ho ase na obu ade a ukọ se no babuwa wo ama ho atọ enti se wansua ade se de nkrofo mbobọ degree a eni se e ha ode nyansa udi obuo ahobrase ne ani die be ya adwuma obi akọ school abo degree da dem nya adwuma kra anye o se ba me wo se me mo no nya adwuma oso no wanko school oso no wanko school ntime na maboa wo bere na maboa wo enti nye school na bo nipa wo enyansa nyansa na ye obi so a wanko school so unse da hu ne yo ye ti ye kase nyansa abonfia no na ama na basa abonfia na ama ne ho abasa se ye nipa akohia kora na se school fo wo ma na otwetwe ne ho se ye kopa adwuma kora na nse me de minister tintino me dabi ko ebi kura na enso ma be to so ama ya fa wadwuma ala adwuma bi na certificate dabi na nye kura na ne ka ya ma license ya obi timi kaka no ni license na driver fo bebre e kaka o mu ni license ka obetwi no obi okuta na obi okọ driving school ani obi a osu odi mate ka o mu nyepe just pass license school keke na dan so ko license school ni na mo kire ka na wo de busa wo se obi a okọ driving school ne ka je duma ana se ne light duma betima akra yeda ontimi nye so akọ driving school yeda mo ye hu omo me man kọ driving school me sua kaka ofie ene maboso na kire me kaka enso me kwa aguna se me kwa kwaje license me ko na me Range Rover
On be say na me say me the free wasa kropons eh obi a woni license imponi nyansa ne ya adwuma esusu ko me car enka kwa mu da me car enka kwa mu da this be ade abudie cause me ko shop na fitani o light ho adwuma na wo ya me gina ho me hu de wo ye no adwen me so mo obi this me ho kire me a metimi de jan kakra de ko baabi enso pa obi okọ driving school man car light numa na dwo wontimi nyo be ja no kwan ni mu a de be se na trader ko jam car ni nyina nyansa me no asa school ni dia amoye o tina na ne je se yensua Maame Akua Donkor na se nsem hunu bi kura se kwaso se ye se obi wo ne ba ma wo ma ne nofo ma wo ma ne nsuo na adwene be da ya adwuma no so ye hye ye ka school sem no ho se hospital na tete no na school ni ma ye no na awo no mu no na se ne city hwe me wa haba bi wo ho ye so me nsa na ko kire me obi wo ho kura na me obi a wo ba me nsam bi no hospital kura ya na operation da dabi woni ma tete no de ntia na ye mfa se kan obi ni se me yire ne wo yo ba na me yire ne na se wa ye boni bi atia me a wa wo tam no be pa me chew ansa na wa wo wonti fa wo kunu ho adwene nhye ne tirimu wo da basa na wo ne na ma na se ma ofi ahonhom besom ni atwewa so na wa ye firi wa yi bibia firi mu because akora na wonyem no woni ni asem bia enti so ba nyem ne ebonu bia enya no enya no yeso wa wawie yeso wa wawie enso nne no obi ya bone kro so pamu kan kro che ne kun doctor so be na operation bon so ni akora ni nyina okọ ana maame ne kọ di eno ka ho bi na ewuo bebrebe ekoso ko se duabo ho a e wo se o pamu kan kro ade a wo de aye ukuru hada ukuru ni di ya no o pamu kan kro na ukuru ni jemu na wutimi mu fa ho fa ba doctor say dabi men ka money na waye ne nkire ukunu me ye operation am wawo akofo wo ri aba doctor ne bia no asa ka say operation ya ye no men paja ade e mu oduro na se ya be me operation ya ye oba operation na so men paja ade e mu oduro ko be no be fa so medidi wo doctor na mo de na nyansa no wo fom so tia se ade a wo betimi di aduro abibiduro ya ma na akọ no kwasi bro ni nya tata na ne se koko kura mu operation koko keke krom pai e dia na bro ni di bla ye o manga na ye na yenko ye tete atempon no so na bia kwampa ne da no enne be boa ye enne be boa ye masa first sen ensuo da ho obetima ma na basem 100 years ansa na wasi dan ati nsuo ni di ama no enua wo ho nti nsuo no efin bia nkom awia so mmoso ne nsuo na we enso ne 1 yard kura ye ntuma nsuo etimi fede nsuo ni esi dan wa fele nsuo no ana wasi dan asim nsuo no ehira mfan enso be hu obi okoto nsuo ma saase na obi wa ko school a wodi be ye business mpo oso okura nyansa na wa fere nsuo esi dan esi nsuo wa ko school nim nyansa pa wa ko school kuta degree asase ne wa fere nsuo e de abesi dan masa obi ka ye kwa no odoro me na obeka bibi kakra kire Maame Akua Donkor na busu a wagya wo mu akire ene Ghana man odoro ma kakra metimi aka kire Maame Akua Donkor abusu ne se me kura me ka ho me maame nim popa ne da fom se ye nyina ye ntisi ye ho wre na ma obi mfa nhye se obi na aku maame ana se ebi obi na akoto na duro ye wo nkrofo bi ba wiase a omuwuo no eye fefefe se ya sa wuo bi sei ene ye beka se dipa no heavy bi wo ho a okobie na wo a wa dakete so apro ayare aye sesei na aka chem se ope heavy bi akọ otuo na uda kam ana se wanya accident ne jadam no wahye ija to ofie wahye a enye wadwen se ope heavy bi akọ heavy bi ani be kwa be fa so abewure ne no otemu da obewu fefe fefe a obi ani uni asem na nye se obi a woda ho a wo bre maame ne huni asem ompo obi ka pere onu obi ka onu an mfipire imesire se na fuo na wo ye no abusuane mo mani nko ho na omo nya afuo no omo a ye wugya omo ade no omo ye stop mo pa kwasi bro ni be ka se caretaker fo no hwe so mamefo no
omo nya omo hu nipa yesre eye dan a ye besa nya obi oba befa maame Akua Donkor na manyosem no entimu omo nsa niema enye se be funfunkafuka maame ewu nto omo be fum daabi die na wo se wo ye na ye den a be kwa akoye amenkai wasem bi abrantie bi a obonyom omo firi asante achema gogo wura fini din kakra dabi ohine ba kusi ana wo wuyi a Kofi B asante achema gogo wo wuyi ni nua na oton paboa obeso ne dae de mic hye ne nsem se ono so de Kofi sa kone koto amadwuma ne so ene ni nua na jam paboa na oton na akra no ama ne nanyum woto no ase ni nua no ni nua na sa abre ne voice pepepe ti se obi prade ana bibi wabusuo na nipa ne firi mu a ma yanya adwen se asa ye nkyene japade ense no basa obi beba befa abeto aso ti mesere wo mu ye mpa watimi wakame e wo maame ayi achi manso bi mefiri ba bi mba na maame ewu achi no ye mpa na sei manso we ye media we ye sei ye mpa sa bi e fa kudi afidie so aka kire me nuanom se ye mpa se maame ye beti asemboni bia o maame ayi achi enema obi nkoso kamera enkodi nsem bia wo ho asemba yesia yetena fie ni ahiesie wa me chew se maame wuo na chi woni nam na maame yese na maame yese me chew no empa papa me na me panyi me na me maame ba panyi Akua Donkor me na me ne ba panyi me nua mo ngetwa wo di empese watimi waka bibia beba eduru ho na wa opese obetu franka no meta wachi cause madwuma mintim ba metu franka nti ebesere wo mu ayi de ebese ya eyeka ena woso a maame ma wusika bi se fa kwoto ho ne de be ye campaign a wawu no fa bra busua ka honi bio na fa bra busua o de chewa a woni ni asem wo de ne ka so fa bra busua na me bebodua a emma fidie so woni mi se tete se obi film na o de ne kakura na wa mfa ama ye obi e frɛ ne samantoa ye nya ye o ɛda so ye adwuma enyo wadwen se wo do obi ka wo wu nti wa fa dida dabi ubetua akoma busua etitete ne se obi wu a yetimi ka se wo a nipa ne de wo ka no de wo wu ne de wo ka no be ka na busua ntua na emom wo so a wo de nipa na wo wu ne ka fa bra busua ene ye gya aka obi wu ya o de ka o wasi cross o we de e de obi ni maame ka se maame so de wo ka be ka ne emom hwere no wa fa bi anto so anka se maame ewu nti no e 1 cedi we ka se 10 20 cedi dabi be kan pepe ne vote kama ye bi e bobodua ye me kan no me da se yo ya hwefo ne atiefo pa Nyansapo eso enene ye sade de ekoso wo ye memu ye de abrewe ene de areho ena aba anibire na aba ato Ghana man ene abeseno nti ne ye hwe ye nana ena wa hye kokko kire se eye anibire pa ena aba eye maame Akua Donkor eye Ghana Freedom Party ye maame a wode party ba ye wo ye kofa ba ye maame wadane ato onyanfinhia no adioson emienu yesre onyankopon se onfa maame ekra ensie yie kopem se ye besa ahia ebiemu atiefo ne ahwefo pa ye mamomoni hwe ani tia ahenewa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame